Medumini wososo, sayabaya biasoso, injajaso koto kane nyakasabe kuminya, edi embramuta mayana sasu ota atumse, omano sabayeyo, omano sariyeyo, eya seta ose, omafo branetre, omano sabayeyo, Sariyeyo, eya seta ose, omafo branesre. So mine be you senior you a yeminu yembra and a betre said or jum to fono. Is shine on a pepe. Sa pepe na or say, Minuminu, Jensu ye shed na ye boy and bra. Nema, o my Ghana and sweetimi a tumpong na etimi equatri na eyekesi. Enutina, and you may be a betinasi near the Jumedi Abba Abesumo. I have me COVTVGHANA. Sika review bre na aso say the bro baby bia wo a wote yen kan baby bia wa join here ma yen so yen te won kan wodin baby a wo hwe yin free be fa live chat na wa adwintre bi so a obetimi ayin voice note e de aba ana so to live chat on ma yen sabeka na ya ma adofo enso ehunu nia onso opese wo kan e de beboa sa pepepe na bibia te hye adwumadie no na like efa emayen bomodin na yen sa so subscribe to COVTVGHANA so bomodin subscribe to COVTVGHANA and yakọ te Mampong eho na ejumade no efiri eba besomo bebi bia wo bia gebret na se mreka kredi animi na yindi ejumade emfa embo ye fra me Kwame Mario champion chama enso ewa ha wonso awa join yen wonso ka ejumade no ho enu ntina me say for adwenkyere fa live chat anase fafa ye WhatsApp line na the screen na se na mbra dwumadi so bibia obeti ubehu a opese o kire wa adwen wa akonya se wo de ba dwumadi so enti nye hu film kra bomodin na gibret na se na indi dwumadi no emfa mbom na ansa na no bekocha manchen na owia de sese hu wa bra ya ba Asante Mampong nyina no ye de aba abesumo opanyi me ma akwa aba sanso ma wajo anwumre Major so Kwame. mejidi se ho Oh yes. Me ho ya pa now so. bad adaroma me so me eye papa ansa na ma do fonte wonka na owi ade wo bia no ye de momo wa bra bi pim wo Asante Mampong Yes. Di kan ma menchia ahwefo ne atiefo nyina na menka se. Ene den so ye do mo nyina ase se o magimra beka ye ho. Na ye piem ewo Asante Mampong. Yes, Asante Mampong. Ene the first time I aba ha 2024. Ye piem wo ha na ye ba behwe eye projects ahodo a ekoso ewo ha sei na road constructions bi koso on ma kwa me wo se yetimi bedanadi na ahwefo na atiefo nyina ya updated se de dwumadie no esitie no ha de se Ghana ho sensem ko anti se Ghana first kwame akonya bema na ntisim ne hwe de ekoso Asante Mampong one of the best towns I wo Ghana ha say oyi ni film enye yi growe me feeling no fuck. yes eti baby bia wo a wa ye se de medi kan na Asante Mampong na aba no ebia wate hedin ebia wa ba ha abedi dwumadi bibre obi da so te ha obi atena ha okwa amonane ana otu akotena baby foforo wo manga na mu ha frɛ sa nkrofo ni nyina no mu nyina amra se na ya ba Asante Mampong be hwe se de kro na si aye enimrem wote wonom na ten ya ba na mate se de tie na Asante Mampong de se de kan eye baby a nyame anim ni kro ewa bi na wo fe ye na mom dwumadie bi koso a esese ye ma wo nso ehu akwasi twere o say good evening Kwame, I'm watching you live. Yes kwasi twere ye ma wo akwa abapa se wa join dwumadie ne enye asem ketu akra wa ha wa bra ba bi piem ewo Asante Mampong obi hu ade betinsem
na no me koso nyina na ye de bro time I ready sana mo di dey say baby bia wo bia wo so I ready ani e be bom na ye di enso etimi abro enyi ho film kra akwasi twe oso wo hwe from ye Spain ano agye bra wa biem hu a ona ebusuafo nyina onso a wote en kan fa na wo hwe free udin nyina fa bra yen wo de be fa live chat honom na afi so share dwumadie ne share ma adofo na mo meka ho aha na yendi dwumadie ne emfa embom anom COVTVGHANA nene enye asanketo akra wa bra be piem o Asante Mampong Champion minim so are ready na Ghana fo nyina so are ready eden na ekoso e wa ha de nti a wo de be piem e wo Asante Mampong. Yes, Kwame, mayen kase Asante Mampong eye kura nyamianum no kure ni manage honom because e kuro bi a eba ahoto se asundwe a Kwame ebi wo ha sei na enye kuro bi a bɛhyɛ da ateto mu ho nsɛnsɛm bia nso da sɛ kuro bi wɔ hɔnom a sɛ yɛbɔ ne din ani mpɛ sɛ bɔ kuro bi din kuro bi wɔ hɔnom a ɛkyena sei wia ayɛ wei sɛ bi yɛku wei ato ha asɛm asi wɔ ha kaa kwanhyia wɔ ha dabi aha sei wo de ka no korɛ Kwame sɛ wate sɛ yɛka news ne yɛbɔ kuro wei din ɛde ka asɛm bi sɛ asɛm bɔne ɛntensi Edin ɛden enso kura etoatoa so nyinaa no wote sɛ ɔmo di ɔmo din now ɛnɛ yɛba ha a wei twa kuronom kakra na akyerɛw na Kwame yɛnyɛ apie mu ha no yɛde ani die bɛma ɛyɛ kurowura ɛyɛ Daasebrɛ Nana Osei-Bonsu the second ɛyɛ Asante Mampɔhene Kwame yɛkyea nana sɛ da bia woka sɛ ɛyi nkwaso ontimi nkyea otumfoɔ nti no mibusa sɛ wobɛtumi akyea ɛyɛ ɔman hene ana wadaroma so akonya wɔ hɔ a anaasɛ menkɔ no nana nkwa so a na ɔma mahu yɛsua deɛ Kwame sɛ de nyina nim sɛ opim so tena se a ohene pon bi ama ohene obakra introduce yemfa chini yensi enti saa pepepe bedadi e wa ha enti yenya chia nana Osei-Bonsu a yenko yenim mate alright nti no sɛ yɛkɔ yɛn anim a na yɛnhwɛ ɛyɛ new project a mpanimfoɔ ɛde agu akwan mu ɛwɔ hɔ sɛ ufiri ɛyɛ Kumasi na woba ɛyɛ Mampong wobɔ bepɔ no na aforo ɛte si kuro nim a woba w'ani kakra a Kwame ansa na wobɛte asi ɛyɛ kuro bi ɔho baabi a ɛyi ɔho sɛ wobɛwura Mampong kuro nim a ɛkwan no baako kɔ bonkum baako wura nifa ne wura kuro nim o edura very good bonkum no kɔ adwura ɛkɔ sɛkyiredum ase utumi fa hɔ nom a de kosi Nkoranza saa kwan no wofa n'akyi kakra wɔn frɛ hɔ nom New Town bridge bi wɔ hɔ nom yɛbɛkɔ akɔhwɛ baaha yi deɛ wode duru ɛyɛ Mampong ɛyɛ ɔmo government hospital na ansa kora na wabɛduru saa kwanta na meka ho asɛm na ɛyɛ ɛkwan bi ɛwɔ ne inner roads hɔ nom no ɛso na yɛgyina siesie na mpanimfoɔ a ɔyɛ so adwuma Kwame ɛnyɛ asɛm ketewa mpanimfoɔ a ɔyɛ ɛkwan no so adwuma a sɛ wobɛpie mu wɔ ha se a yɛyi gutters nyinaa wie ɛde anwea kɔkɔɔ no afele kwan no nyinaa wie aka sɛ yɛbɛde yɛyi no agu so na yɛawɔ sapete no simple koraa na wohu anwea kɔkɔɔ pikapika se a menim sɛ wonim contractor wɔ so
Hey. Mm. Ohu anwea kokwa a edi pika se ya na wo so ohu senior ma o de car na eba so obehu car na o de anwea car na eba menim so wa hye cars ne bi nso saa Mm. o de ohu car na me no wa bodin na kire me hwe car na me ntro ye gu anim keke Ayo. Mehu. Mehu. won contractor na o ye adwuma okwan ne so no Obi ba jiki. nti fa ho to fam fa Mm. ho to fam na wonim no Opanyi ma wo kuro yi mu pa o. kwame make Hey, bibia bibia yo no a. Hey. Ayo. eh so panyi we pa nyame no nukuro ni oyo obi a ni nnwuma ne cha on anka Asante region any problem Eh, adwuma bia. me Hey. say about 70% of contracts nyina ekura papa yi Mm. ana sanka nnwuma ne nyina cha me mpese me blame no bebre because ka ye de ma no na o ho adwuma na o ye ma ye Apepepe. ha banko oyo obi a ni nnwuma no echa whether say ono na ye blame no omo de contract ne ma no na ye ka omo ho asem o whichever way it is no mienu nyina involved tinka ni nnwuma ne chapa kwame me sinka Asante region akwan a ye yi no be ye 2024 be for the past 8 years kwame akwan a ye yi wo Asante region no enya asem ketoa na ebe ye 8 years yasema mekan akwan a ye yi ama na sanse no nya asem ketoa Anya. ana about 70% obi ba JK Mm. na se ye ka untimi blemu no bebre kwame untimi blemu no Mhm. bebre Mhm. because sika ne nsa kan ho adwuma na oye ana obi anso ntimi nsore enka se yama osika ana waye shoddy work ana waye kwan a anche ana waye sei ana wo de bridge bi a baby ankore ana wo de sei ana ye chese oguso a eguso de contract ma no e kire wo se ni nnwuma ne Ya kora na ne mpanimfo ani so adwuma no so ni pay masters ani. so what I say enti we pie mu o Mampong kroma eye inner roads ahodo bebre ekoso ha ebi kura honom a yegu first coat a ya ne sapete no ni nyina ye beko honom na ya hwɛ sɛ de eye project no esitie ebi won so a afei na ye yi kwan no ana bridges bi nso a ɛwɔ sɛ ye ya opanyini gu so a ɔyɛ bridges no so ana ye twa ɛde ɛkyerɛ wo no na kwame da bia ɔka sɛ woyɛ ɔmampanyin na aba he sika ne de obetimi adibi na normal kitinkiti bi a oyɛ a sika ne po yɛ ehunu po sɛ wadi Okay. ota aka saa asɛm no na sɛ wode yɛ biribi abi na sika no koraa wo se wunni na saa deɛ no nko adeɛ menyɛ yɛbɛka sɛ onye hute Mm. ɛno a ne yɛ akwan Yeah. because untimi mfa sika mego obi abotom na meka sɛ bridge a ɛkɔ so wɔ mampɔ ha nyinaa ankorɛ nko a sese kwame yɛde dwuma yi akyɛ yɛbɛtumi asesa mfidie biara firi road no so na yɛde ma kɔ gyina kwan no so mɛtumi ho contractor wɔ so Okọ na ahwɛ sɛ de adwumadie ni kɔ so a wotumi yes ho deɛ ɔ. kwame sɛ megɛɛse a yɛma me two chances pɛ megɛɛse first one na metia second one de metwa because ɔmo nsa no nnwuma no yɛwɔ nɔɔma nketenkete bi a yɛtumi de hyɛ ne nso one day
menya mmerɛ na ma kyerɛkyerɛm na me the videos a support e dey prove me point no. Contractors mienu a yedi o machi ache pa nwumade mi hu ya na mehu. Contractors mienu bi. Obi ba JK na Joshua Kwame. Yeah. Kofi Job ana Joshua. Kofi Job ana Joshua. JJ. Me say udi o mu gina udi mi ko gina ba bi na me hwe kwan din hwe se de si gates no na se bridge wo so se de si ye bridge ne fire na mehu ba bi a efiri. But enya no ho asem na ye kan ene de ye kan ne se wo be pie mo Mampong Asante Mampong a aye ina rose ekoso no ebi na ye twa de akyere abusuafo yi. Aha enti ahanom enye asem ketwa koraa me na wo ka sei eno ma Already ekoso. Asante eyo kuro bi a ebi ayi pa. Enti Yes. no. Yes. Kwa inner rules like ekuro na ebie no interior nyina wo se yagu baabi a. Enti Yes. ase no new town bi anom ye new site bi and omo pese omo biem ana so omo extend inner Yes. rules On say because Kwame. yagu baabi a. Yes. Omu kuro no ankasa de yagu akwan ni nyina wo kuro nim. But yomo awura inner roads mantem kwan no mu bi. Ene omu new site bi. Omu baabi a omo frɛ honom eye maternity. Ohonom ne enenam yi a omo ayi gatas yi. Okay. Aha, maternity. Bro no honom sa na omo frɛ honom. Aha. Ana omo sa baabi omo frɛ honom ECG. O temampo ana o mampo me boss abro no ya be baabi a mekere. ECG ho de ende omo agu kwan no, omo agu sapete no, me do be fa honom enche. Okay. But yen hwɛ maternity de no, say de na ya maternity. Ana e de ko new site a ye develop honom. Nti mefa no so mo kura sika mo pa asase atɔ mampo no se oba ha baabi sei na abenya asase no bi atɔ. So what I say? Aha, nti no mu develop ase ya enya asem ketwa. Ana me ka jo se Mampong ye kuro bi a nyame no kuro ni. Omo amu free Mampong no kwa me. Che se o manage kuro no ho ankasa. Wo dey study. Obi o free Mampong bia obeka se o bia o etu no ana se o ye dwe. Kwa me nye ne sa o ye proud of eye ne kuro free. Yeah. Me say Mampong ye kuro a utumu say yes. Sanka ha na ekoye obo ase a on. Se gold ni bi ni eyi no na ebe ye gidigidi ti se de obo ase agi baabi ana kwa me hanso gold wa pa. Okay. Gold wa pa but emre bi na me ka tro se ahanko ani baabi a Chinese for ne ho ahon amofoforo mafoforo no yentimi afa galamsey na mpie mu a cause da sebre ampene o de concession kura free Accra o de free minerals commission kura de bedro ma untu etese eyi nana wonya ne baby ko kwa ekura yi eye offenso nana we afia kenten saa nana oye eye offenso side ho nso so what I say enti no Mampong eye bia bia enye se me tia na me ka ne saa kwa o de me kan aya mo fa money into form omo kura class yes omo kura class ana Kre omo obi a wa sign visit eye Mampong bia o a text fact say the wo kano no kre. On say da bibia make say ekuro bia emu efe bia no e kire se oma kwan nyina ye papa na ukọ Mampong a enye sapeti asem ukoto asfalt ankasa se ye de gugugugu baabi a nti ama kronum abie
se kuro bebie na bɛyɛ kɛse a ekuro bia ebia ɛyɛ kɛse nipa dodoɔ ka ho asɛm a ofi bia kyɛ sɛ ɔma kwan yɛ papa yeah eti no pɔnso kuta da face ni bi sɛ okopie hɔ a opɛ boa to aba anoma akora ɔbɛbrɛ because animu na ebie ne deɛ baabi a bɛfɛ bia yɛgu ana sese nyame asan yɛ ɔma dum a baabi a ɔmo san kyekyere foforɔ te sɛ maternity ɛne ECG a wɔkan so ɔmo san gugu aka ho na kyerɛ sɛ kuro no gu so a ɛɛtrɛ na ebie na ɛyɛ kɛse nti wei ɛyɛ asɛm na hɔ de ma ɔhene biara sɛ ɔpɛ sɛ okuro no okuro ma no ɛde kuro no etu ɔmo ho a pere akwan papa ɛnyɛ sapete akwan a ɔtena bɛtutu ahohoro ama wasan akɔto nɛte kɔkɔɔ pere asphalt ma yɛnyɛ kwan papa ma wo na hwɛ sɛ okuro no ketewa atete apansam sɛ kuro no ɛmbia a adeɛ ma kurom bie ɛyɛ light ɛne akwan ɛna nsuo wɔ saa nneɛma mmiɛnsa wei a trust you me sɛ okuro na ayɛ kɛseɛ wie ekura wura mu a light wɔ mu nsuo wɔ mu ana ɔmo wɔ akwan papa ekuro na bie because obi tu kwan kora na ɛyɛ ne den ɛdan a na wɔbɛpɛ wɔ kurom ɔwɔ nsuo nom ɔwɔ kwan papa fa so ɛwɔ ne light a ekuro no ebie automatically na ɛma obi time sika bɛyɛ project wɔ hɔ a ne yam nhye no because ɔnam kwan papa so de ba kurom hɔ ɛna ɔba a ɔbɛnya nsuo ɔba a ɔbɛnya light de ayɛ ne dwuma ti dɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔma kurom hɔ ti kuro a tete apansɛm biara kyɛn ama ɔkɔ ayɛ ahwɛ kuro no sɛ ɔma kwan yɛ ɔde to yeah nkyɛn ebi kɔ problem na yɛ ahwɛ deɛ ɔmo lighting system nso si yɛ nti kuro bi bɛtumi bia bɛyɛ sɛ mampɔn ne kyene yɛ a agye sɛ ɔmo hwɛ sɛ ɔmo kwan yɛ ɔmo nsuo ɛna ɔmo light yeah ɛnokorɛ ɛnokorɛ paa ɛnokorɛ enti no sɛdeɛ na Kwame ɛka no saa pɛpɛpɛpɛ na esi teɛ tu bepie mu wɔ ɛyɛ mampɔn ase a nyamea no kure ni adwuma ɛkɔ so wɔ ha ɔpanyin Kofi Job ɛbɔ adwuma ɛwɔ ase na quickly maame nsa mfa wo ntinsi ɛyɛ new road hɔnom no woduru junction so a ɛkwan ne baako ma ne nifa ɛde kɔ ɛyɛ mampɔn kuro nim baako nso fa bonkum so hɔ ɛfa new town hɔ kɔfa edwura kwan no yeah Kwame edwura kwan no yɛ one of the dangerous roads ɛwɔ Asante region udi agorɔ aso bɛhye but ɛkwan no bridge bi wɔ so ayɛ no nso mpanimfoɔ ɛyɛ so adwuma ɛkwan no nie ɛkwan no nie aha okay ɛkwan no nie bridge bi a ɛwɔ ɛkwan no so mpanimfoɔ ɛyɛ so adwuma gidigidigidi ɛno nso ɛwɔ sɛ ɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nso ehu sɛdeɛ nɔɔma nso esi kɔ because yɛ program yi o follow yɛn a ɛnfa ho ne baabi a wote wobɛtumi adi Ghana nkɔmmɔ te sɛdeɛ wote kurom a nti n'ano na mekae sɛ mpanimfoɔ bi di nkɔmmɔ na wɔn ani abere ana wɔn di nkɔmmɔ fa Kumasi road ho ɛyɛ Kumasi Accra kwan no Kwame wɔn ani abere wesi ayɛ ne se wesi ayɛ ne se ayɛ ne se ayɛ ne se Kwame eti o dinn wɔn mmienu nyinaa wɔn nim deɛ wɔn ka Kwame wɔn mmienu nyinaa baako deɛ ne nsɛm a ɔka no yɛ bɛyɛ 50%. Na baako ɔka ho de Kwame 0 negative -20 na ɔhun sɛ ana ɔde ɔyɛ a mɛfrɛ mu wɔfa ase baako koraa ma ɔne nakasa okay Kwame hwɛ information mu koraa ne nyɛ kyɛ maame hu sɛ no nkurɔfoɔ bebree ɛde information bi saa nenam santa wotie radio wohwɛ TV sɛdeɛ obi yɛ analysis paa na nipa ne kasa sɛdeɛ ɛno ana aka no ɔmo te radio so akyɛ sɛ tu sɛ daabi Kwame nkɔ yie but whichever way it is
Yen kwan na di video beba abeba ke asem aye ka kire because ebetima abetena ase keke na ya beka tell say ye bridge bi wo ufiri Mampong ayekọ ejura ekwan no mfimfi ono ye bridge bi wo no ya ka na sa da utirim ba onum say the bridge ni sitie bridge ni nie na wo hwe no bridge na wo hwe no e free bridge ye be pia watikọ suru edwe wura eye ECG wonom na ya hwe eye sapete mpanifo nso egu wonom enya asem keto akora e wo Mampong kro no so Mampong one of the finest Mampong wame Yes. me feel kro no Mampong. dodo me feel kro no I don't know why Mampong kese ye ya agidin papa Mampong de no ankasa na meka cha dofo nyina se wa join ya share dwumadie no fama afoforo na like fama ma join ye yesemo mon like dwumadie na mon share ma afoforo na mon join dwumadie no conversation ayeye obetimi atworo ohu bibi wati bibi otworo to live chat wo ebe kan anase voice note mo manim bra sisi aye kase ya ma voice note mra bibi bia pese o kan fa manfon ho bibi bia na onim fa manpon ho so kan they are all welcome o inasia obe say WhatsApp line da hono no I voice note kakra bi aya na wabo din ye frɛ me Kwame Mario me kase free na de aka ato aso e de amayin sisi a manembra na yombo ema adofo nyina enso entimi entibi ene Mampong ene yaba bi pim na oba Mampong a dwumadi akɛseɛ pa ena ɛkɔ ɛwɔ ha already okɔ Mampong o town wonom ene Mampong kro no pim fofra wa hunu sɛ de kro no emu fɛ esitie ene sɛ de normal esi ɛkɔ so I think sɛ Mampong bi pia your university wa your training college wa your bank wa your everything you can find it in our Mampong na ɛkyerɛw sɛ kro no yɛ kro kɛseɛ paa na ɛden na ɛma ne yɛ kɛseɛ ɛsan sɛ ɔmo de ɔmo na ɔmo wɔ bibia wɔ kro nim. Yes, eba ne si a na ye ba ahemfo no so se wo so ye ohene e wo kro bi ma embu kro ni se ye kro kitwa wo betimi abɔ won tumam asesa gu kon nanso wate agina apre e de ama wo man no etama asase me ameta aka se wo ye ohene a eden a na ade kwakwa ho eye se de okro no eni monyam sitie se de okro no emu duro sitie se de okro no emu fe esitie na wo ohene wo de ho esan se o manfo de wosom wo dada o de anidie ema wo dada o pija wo ma so se wo ye ohene nokre na yen afoforo na ye bem no eden na ye bi hu tama onim so bu won mo nya ye woni kuro ma on kra o obeda akra Kwame obeta so me hu wa cho me nya ye bi o na na me ko ba na afiri me firi Mampong so bia na nya Mampong no firi e bia Mampong kro nkitwa ni bi but ono nim so o ka say Mampong we a obaga say kro we it was me free Mampong no etwa so nto nya yi a udi na chi a obakwa ko se say nya Mampong akasa no free don crowd ye ni akwaya bo akwaya ba na me pese me ha ma adwinti no de akwaya ba omo mu free Mampong kro ma akasa no nya yi a obeso okwa echi e de wakọ because onim say ni kuro no emu efe yi tie nyina no se ye pese ye kuro mu ye fe ne ye de ho agwa ye ho a e wo se ye boy ye ho mini so na ye mpre no ma papa mfa mra ye kuro ne ma bibi to a ya pre di nipa akọ support ye na ahye kuro na ni munyam na ahye ye nso ani munyam me gidi se nya Mampong sorry ya na ye sei e ye nkrofukuo bi na ye adwuma bi na de Mampong aduru de aduru enti wo so ba bibia wo firi bia na nka akiri monsumu betima sɔre aye bibi di ama mu kuro te ba se ya ahemfo no na ya na me wo mu so esan so omo ne kan ye boye mu ase omo ne kan ye di akire omo ne kan ebem omo ne sha igina eninti ne de se atumi na mom ti ta me kuro bi emu nya fe ne no manko ye bia no me di problem ne ma ohene no
Okay. Nana bomu ase. Nana woso ho kakra. Nana prenoma. Nana wura. Nana ya ahosehye. Nana fa noma ba kuro nim na kuro nim anyam. Yesu ye na ma ye de ato ya no. Se me aha na me firi. Aha na me firi. Tita ma no de obi a ne kuro nko ye bia no. Emfa problem ma aban. Fama wo hene. Ese so no ne kolobi. Ese so no no kasa. Ese so no no gina. No pre no ma papa de ba no kuro nim. Ese so no na hihye no ma ene base na me bo eye asokore mampon hene. De otisu sese ya na me bo na baso. Sede na nana se tutu anamo draw plan yemfa we nsia high school ahanum ye bank high hospital ahanum ye fire service ahanum ye e kire se opese obi ba asokore mampon a otimi ka se me kwa asokore mampon nana eho no mfe pa me kwa asante mampon nana eho no mfe pa me kwa ofin so nana eho no mfe pa na time obo asefo betima kan sa asem we bi Yeah. obo asefo o betima ka sa ansem ya ye kan bi enso wiase sika nyina obo ase na wo eti etoda e ma hu say you have a certain leaders bi they are not fighting for you na bibi say no mimi ntwa mani mfa problem nkoma aba na mum locally omo mo krumo no mo na mo nye bibi esan se nkrofo bi aye bibi ama kro na pija sese kohwe kumawu omo so ye bibi ye yi o makwan na wiase baabi e ho fe bia nya Ghana nko achama mesi wiase baabi e ho fe bia nipa de hwa ho bia che se kwan papa na ho Yeah. abrochire fe nyina ye kwan papa ntia Mhm. na kwan ni nya akro ni fe ni we e kwan nye wodan na wasi ni ne fe ni we mintimi drive to your doorstep usu kro mo fe obwa nti yemfa asante mampodi enye case study say kro bi e mo fe na etumpon na ye predi no makoho bia che se kro no o makwan ye ye be sere mpanyimfo se kwan no so mo ya enye sapete ne yepe omonye di betim di ense si yebo nya ka se me ye yi mi kro mu kwan ye yi mi kro mu kwan na eho fe so mo ye kwan na omonye di betim di ense si yebo enye heman kwan enye kwan ye betu na abɛhohoro na akɔto nnɛte kɔkɔɔ kwan no bi ne yɛka kwan a yɛde grade and mpo dwi so a ɛsan so to asphalt saa kwan no bi ne yɛka tikya ma asante mampɔn deɛ meade nkyɛe bi a makɔɔ bɛyɛ 3 times ne nyinaa yie na de me kɔɔ makɔɔ bɛyɛ 3 times na kyɛ ma akuro no ɛnyɛ easy emu ofe ye no one can timpa obeyra said o makwan sisitie traffic lights wo ya yi road markings and the way on no mesitie anom ye one way car fa wo the way no mesite tam economy of ni mu nantin so de esan se bibia wo on say ye ka obi adoje ontimi money crowding esan se enoma enkoyi enti fra wo krom hene na ka kire ne se enoma enko nyina da asebere eye wo so ne de to fight ma ani wachi ni nya akwan papa e wo yekrum chicha ma na ya ba Asante mampo a I think say ye ne gisem Oh yes. Energy sempa. Mami mo hwi na memfa mo nkɔ ECG hɔnom. ECG side hɔ uduru mampɔn abusa ECG. Akwame, o makwan ne nie. Ye gu sapete no. First coat no. okay export Aha, aka second one a mpanimfoɔ bɛsan ba abɛgu de aka ho na kyerɛ sɛ wɔn deɛ yɛate yɛn nsa de afiri ho na mɛka sɛ mampɔn ho nsɛnsɛm deɛ yɛka sɛ yɛka a ɛnyɛ n'asɛm na obi a menim so firi mampɔn biara kwame ɔwɔ anigye sononko bi wɔ ne mu ana
n'ani nso ɛden because daase brɛ ne ɛden nti affect ɛyɛ obi a ɔte kuro no mu biara na Kwame Mampong akora onye easy Mampong Kwame Mampong menim sɛ wahu ne da mahu ne picture bi na nya asɛm ketwa na sɛ wonya akonya ɛnhyɛ dɛ hu ne pɔtene da ya oh nka wani bɛgye mm Unhu no physical fine ana pictures no nye bad saa de ba sɛ unhu ne physical mm more than the pictures na ya unhu no mm ana or a very nice woman na adeɛ baako a meka sɛ na last 2 years wɔnom obi kɔgye concession ba sɛ ɔba betu gold wɔnom ɔpanyin naso yɛ hye ɔno a ɔte sound ɔte sound ɔno ohun sɛ yes abenfo na egu kuro nim abenfo na egu kuro nim mame nhwɛ ɛfɛ ne sɛ mame mfa ka mehwɛ sɛ menya ne picture bi ɛde ato screen so a because ɛwɔ sɛ ehu Mampong very important Mampong picture ɛde ato so na meka wo sɛ baabi bi a wo a wajoin ne Mr. Bomodin na like dwumadi no ɛfa ɛma ɛna yɛba ɛyɛ Asante Mampong sɛdeɛ ɔma kwan foforɔ yɛyi no kurom nom sɛdeɛ mpanyinfoɔ bɔ mmɔden ɛwɔ ɛyɛ Asante Mampong ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛnso ɛwɔ hɔ na wajoin ne a like dwumadi no hyɛ ɛfa ma obi biara so ofiri Mampong so mfiri Mampong bɛhwɛ bi na ɔnso gyina so fa kɔyɛ ɛsa very important pa sɛ baabi a wofiri nkyideɛ ɛhɔnom ɛbɛtumi ayɛ kamakama na ɛdi mu na ahɔhoɔ bɛma nso watumi yɛsi chest out na so wamɛma wo bo ama nso watumi aka sɛ oh mommra me kurom na me kurom ɛfɛ yie pa obi de hoahoa no wontumi nyɛ sɛ mu deɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm foforɔ nso ɛwɔ hɔ no dwumadeɛ a yɛdi a wɔte yɛn nkan mi sɛ baabi bi a obi abɛtumi de contribution aba wobɛtumi de afa live chat hɔnom wotwerɛ to a yɛn nsa bɛka wo din ne baabi a wohwɛ yɛn firi ma join ne yɛn no wodin ni baabi a wohwɛ yɛn firi de bɛfa live chat ɛna afei so no wobɛtumi ayɛ voice note ɛde aba dwumadie so wote biribi na ho biribi na apɛ sɛ ɔkyerɛ w'adwene akonya wɔ hɔ sɛ wo nso wotumi ɛde ba ɛyɛ dwumadie so hyɛ ne nso fa ma yɛ ma ne mbra ntɛm na yɛmbɔ ne sisi a wo voice note no ma ne mbra sisi a na yɛmbɔ nso mfa mma wo alright enti no chama ɛno na wa project no kama hey Kwame ahoɔfɛ ne nyɛ agoro ɛnyɛ asɛm ketewa ah ɛfata papa yes taa de na ahoɔfɛ ka asɛm paa ɛnyɛ easy Mampong no deɛ obu ne din a no sɛ ɔmo hene abomu yɛdi bubɛ sɛ ɛtɛmu sɛ Mampong hene abomu ɛtɛmu sɛ Mampong hene abomu no wonder na Mampongfoɔ no ɔmo wɔ yi Mampongfoɔ ɛwɔ ɔmo muti ɛnɛ deɛ Mampongfoɔ yɛasɔ gya fitaa wei nyɛ gya kɔkɔɔ gya fitaa si ɔmo so ɛyɛ talent ɛnɛ yaba nso kurom wɔ yi fabra na ɔkyena yɛn kɔ kurom wɔ yi fabra na yɛn kɔ Kwame Mampongfoɔ fans enyumre ɛnyɛ asɛm ketewa Mampongfoɔ ɛnyɛ asɛm ketewa na
mame enka asem kakra bi nkyerɛw aha Mampong hema ya bɛyi de mame emfa wonko sɛ wohwɛ video ni ma na yɛtwa kuro ni mu na wobɛhu sɛ na statue bi esi hɔnom aha Daasebrɛ Osebonsu the second avenue wei ɛyɛ a mɛka ne sɛ ɛyɛ Mampong ahemfo ɛne nanahema mo na ɔmo kan mo ho bom ana ɔmo yɛ saa ɛyɛ statue wei sei Okay. ɔmo yɛ saa statue wei ɛde hɔn a ɛyɛ Daasebrɛ Osebonsu the second wɔ ɛyɛ nnwuma pa ɛne akoma pa ne ɔdɔ a ɛne mpuntu ɔde abrɛ ɛyɛ Asante Mampong traditional area hɔnom no na enye easy Kwame ɔmo yɛ ɔmo sɛ ne statue na esi hɔnom no ana ɔmo san ɛyɛ no kama Kwame ɛyɛ Daasebrɛ ɛtena akonnwa ne so no this year na obenya 27 years ɛwɔ akonnwa ne so Okay. aha na within these years mpuntuo ɛne nnwuma ɛne asundue a ɔde aba ɛyɛ Mampong traditional area hɔnom no Kwame ɛnyɛ asɛm ketewa ana ɔno nso apɛ nso na ɔnte sɛ ɔhene wei ne wei ko ɛwɔ ɔn sɛ kuro bi abɛkɔ so na ɔhene wei so aba me hyɛ so aba me Mampong bi ne hɔ obi ne hɔ because Daasebrɛ ayɛ toto bibia kama ɔde pen atoto bibia ho line atoto bibia ho because ansa kra na ɔbɛyɛ ɔhene no na ɔyɛ adwuma wɔ KN University na ɔyɛ registrar ɛwɔ KN University university ɔnte nya ade a onim de ankasa nti waben onim nwoma na kɔprɛmpɛ na Kwame ne meka besi so nyinaa ne sɛ Mampong yɛ kuro a ɔhɔ yɛ gam na sɛ nana etumi de ne na asi hɔ sɛ obetu gala paa wɔ kuro nim de laalai and for the past 27 years kon kura yɛn fa mo baabi a dabi enkoso na chama sese awrehosem mankranso sa sunyan kwanso mankranso no galamse a ekoso wo ho no yebenya adaje na dako yafa ho mankranso dudwama sa side ho no galamse a pagya ni mu wo kwan ho yebeje bre na one day ye rewrem kama ho na sese ho nso eseba ho eseba said China for the do many a chereo to galamsey one. Mine we have a long way to go. Now, Chama on say Mampong Omudino Mam na si nim she cry me cheek a cram in him dear. Yakase bibi upon they say okasie. Asante yakase unyankropong. As I say okasie no. On my pong, that is a Mampong, on my cats here. No one to chrono emu etisa. Semishe edi. As on Mampong, on my pong, on my cats here. Okay. Yes. It's no wonder. Omudini modu. Nanyan sunsanso chrono so. Mampong, on Mampong. Tis opiso one, unyankropong, that is okay. Bibia aya pon bia kire ba kope
onyankropɔn kyerɛ sɛ baako pɛ ɔkɛseɛ baako pɛ. Kɔdwopɔn. Nti no saa na ɛteɛ. Nti saa pɔn no ɛyɛ adeɛ bi a emu edu yie. Saa din ne na ɛda kuro no so. Tama obi pɔn deɛ meyɛ sure sɛ saa mmere ɔda hɔ ɔbɔ ne nan no se yaa bɔ ne nan no se yaa ɛsan sɛ ne kuro no ekuta animonyam na nka ebenya nkuro akeka nyinaa no ka saa ne sɛ ɛyɛ saa nka na tama nothing comes easy ɛkyɛ sɛ obi ayɛ obi atu bi ɛno ti na me charge wɔ ahemfo no so sɛ wo kurom ntimi ɛnyɛ sɛ mampɔn ha a ɛkyerɛ sɛ obi nyɛ biribi obi ntu anam obi nko ntokwa bi na obi nkɔ ka asɛm bi maa mo ntia cause ansa na biribiara bɛkɔ so wɔ baabi no nkurɔfokuo bi atu anamɔ bi ɛna ama na basa yɛbɛsra ahemfo no sɛ aban yɛ na afɛm a ɔmo nso ma ɔmo ntena ase ntoma fira nko a ɛna yɛ kyaakyaaw so nko a daabi ɔmo mpere biribi ɔmo nhyehyɛ biribi na ɛbɛma kuro no atimi adane. Ɛnokorɛ paa ɛnokorɛ pa ana nɛ waka hwɛ Kwame afutuo de ɛyɛ o afutuo ɛyɛ baabi